31st night da bia na wo manfo dodo na wo mo enko asore nimpo no wo mo pre se wo betimi akotwen wo twedi amponyankropon basaye Adom no nanim Adom ama anadwo da se mu dumienu aba wo mo wo asore ya dodo na agidie no ene se dumienu no ebo wo asore de mo na so twedi amponyankropon no na sofo de ne ngosra ne bi eso wo so a afini mu no wo betimi aye nhira pa ne senti asofo dodo na no ena edu 31st night na wo mo etimi aye dwumedie sonkon na wo motimi ehwe se nipa dodo na betimi abepie mu ewo masori fie sebe ya wo nso ebetimi enya enkwaje ene wutigu monten so a se asofo dodo na no prese nipa dodo na ebeba wo masori nti no banes ahodo ena etwago na wo hwe banes ne so a se ne ebinom ahofama ebinom ahosuo ene nsam ahodo ya wo matworo ewo banes ne so no eya na dodo na mpo eja nipa bi etipaye ya asofo no kama ya kasese de wo nso esi akan ewo nipa dodo ya ebetimi aba wo mo asori no ho Adom kase ene etigu monten so na ye kohwe se ochina 31st nanjo asori ahodo ni nyina nso no ebesom etimi ede ahye otwedi amponyankropon basaye Adom no enimonyam nti no yekohwe banes ahodo ya ekukwan ho sen eniesi aye banes no ede afa na ensemben ena banes ne nso ekeka